Dofopa, and I'm going to say, what this year? My mema akwaba emra Adom TV. You may deal with Nkuranhyensem na osumfo Apostle Dr. Nita Kotego na metedwa mo amene dwumadi ho chia me. Mame na ase se wanya mre na me no beto na montuo we. Enne so wo hihye won hyebre, shaping your destiny. That's the ultimate goal of life. Baba ye boy nya ye bia no e hihye a wo hihye ama won kra bia na wo hyebre. Onipa bia adekyin bia no wo twere enkrata a wo tintim wonam ne yeso no kasa so editintim wo hyebre awieye ene onkra bia se be si akono sempo se wo pesika se wo adwuma wo Adom se wo adwuma wo bank se wo posini e nkra bia na ahyehye na nkra bia nyina so onye sika abenya nkra bia nyina so enye dan abesie nkra bia nyina so enye wo ba abewa ano ene empo ema obewo won krabia eye nneoma a osusum be kenya wo na wayo na eja ensempa ene ne yepa ene empo bibi ato enchirima abrabo so ene efe no krabia ohun won kra wo kra ebia ento kra no ade e se wo kra no edimu na woyo na edukodum pempenso bia dan kwa ma se woni ho a ye be ka wo ede sedie na osebo aka woni eje fe no se won kra ebia bebia won kra eko ana wo hyebre se da wo hyehye wabrabo akoduru no na eneso no me de bibi brɛw me fe no don't waste too much time and energy on the small stuff. Men say emre ni wa hoodene wadwene e wo nneoma se be emfata so. There are many things that may sound good, but you have to say no to them. Oh, you may be I say yo, fine, and then the amromu ya hobeto finiye. Don't waste too much time on the small stuff. Joseph, oba ho feni eyi ne hu agina nanim, krache, woni menyo prache, hwe nufu oni o. Kagana ni abrantie ya wakonko asum ni ayi nufu ante se oba nso no ho fe no kura mi hia oba no 10 gram kokko nufu se boho nie ka onyanka ka Joseph ayina no okonom. But Joseph didn't waste his life on the small stuff. He was focused on the big picture of his life. Onim de na nim enti wankope nufu anom abrantie reba wo tie mi amurumu aho kire enkire se kwa nneoma bi akeke ono na Joseph ne ho akire de na wafia owonko asum anka se be oni oba na yefan anka de na obedie anka che but wanhwe amurumu aho to na anigye ohwe dan kwa ma de na ne tua nya ne hyebre eko na obo ne nkrabia ho ban anyo ne so oyo amurumu anigye tena bia wo fa kwantia na ne musua ma empani se wo fiti frɛ kopɛ eto osia moja na eba ti gya se wo de amurumu ana wo pa anigye na wo ye nia hwɛ obi wo se me ne nye me kopensa eya amurumu anigye no obi wo se me ne nye me nya bo ebi a amurumu anigye obi ana ne nye okopɛ ga bi saa bo ene ga na akofa no ensɛm wo akire wo ti ase sansa na wonom no amurumu anigye na ensɛm wo akire. In every life decision you make, your decisions come with consequences. To sue bi abetusu na montuo bi abetu no e de ehu ennyoma ebrew na bisa won say na meye se akatua no ba metimi asomu ana aso akatua no beboa me dan kwa ma iye de hyebre wo we edaba bie na wo pre ape na amurumu no nneoma bi besisi wa kwan so wa hwe ne yi a ebi abaguro ebi yese obenwenwi afate modne afa pesemu nkonya kwan afa kwantia so akope bibie na esi wa kwan eno ne sebe eduboni a wonumi eye kwantia so ene je na wope nya botre wate na don't waste your energy onyame ma wadwen ma hoodene ema tumi ni mre se fa hihye wabrabo awie die pa kope nioma ya amrumu anigye emfo ne be ma wade
wa hia ga bia mo manage o ma metwa me ho kakra e ko ba so bonsam na kire wo bonsam o gina hefa bonsam ne wa adwene a wo dwene wo nyame ne bonsam onte ba bia ene adwene a wo dwene. Every day you be faced with challenges that are both bad in nature. You face with changes and obstacles and setbacks. There's no sense in worrying about them. Just ask yourself, what do I need to forgo? And what do I need to learn? You will never answer with maybe a TV share or the Adom TV there at Ashemum. But if you are a debut a swinging for so, now I sell 1 or 2 hours, now they've had the chrono. Me was 1 or 2 hours, but to be a share BB or internet no so. Oh no, Nyoma Sabi and Sam Fata, Amruma, Nijana Hotono, Yana was Suni Yokakra. And Nyoma Sabi and Sam Fata, Ya Mumu, and Mao and Nijana Hotoswano, Yana was Susukakra. Maybe I only be ya dear, Mayanade, me prano, he, me cabia channel, me fan channel, a Yamumu and Namo and Nijia. Now, a baby Asiano, this is on one pet. This year, Sasuban way, papa. There are situations that you cannot control in your life. And number 2, I want to me anxious. Bomodia ne jaho. Nako unchi. Ne bisa won say, akande be na mehia. Suban be na mehia. Ensem be na mehia aka. Afa sa ade no ho na mabo atra. Enyina mu nsu. Enyina mu mosobo na dankwamba se de tie bi abrabo ayeboi. Se wo pese wo yodini. So a person abrabo dimono akweside de obehia bi obehia da ya werehwo obehia da mu odene obehia hwase obehia nkuguo na obehia mposinto ene mre yo mre e kan abrabo ho amase twedwa asu e ba se obehia osopo mudene na wagina brane no aponim de ani nyansa kasapa ne suahunu na de bubrawe abusua ababanya mresa o woni edi kan wanya yidempa no wanhuri prekope ankodu ho sempo woni Joseph na tie na ahwe kwan ofa aso akoye odini ebe o mama e wo Misraim a na menyaya anka be Joseph ka wa krado so be fa baby ofa ya no na no misha brante bi o se ni menya anka be se o me se hwe me ko woni mbra ni pa bra ka o nka se menya anka o te se me so pese o ye se me a bisan se nyoma me yo ya meduru bebe ameduru no ye de ma betimi ayo manfa kwantia me di nidie e mampani me pemre esuan de na me twekura da bia me suan de me di ahobrase e ma me ho na me sunda e pa ma me da achi na me twana muntuo e pa me da so akire na mpo me ka kire me ho se me pese me yeye e buru me nuanom nyina so na dankwa mamaji dini adabusua mu na no na yemfoni ametwa gu mani so na ne amesua ne do be me akwa ama obi fie esom nipa no enne ma ne yefra me kofi woni nim da se me onyansani me soom kosi se da ba ko hu TV so otuka ba eye wa se ye wo nyina wo ya akwa ma yen na obi bi a wo yo me se akwa hase na odehye wi ye no me ya akwa ma wo ba na mo ne so de me odehye enti nkwa sum ne bi suan de firi wagya ho suan de firi mu fi ho na me de bo me ho ban de ameyo ma fiti prekopa metra ba metie e ho brase e tu ho ache wodi na meka na so because me bi me ya dwuma ba bi ne ntua meka ma mpusu miti me ya dwuma se me ya no na unim se me etu edi kan no ya ma me 50 Ghana cedis me dimini be she ma me ya tua meka o me bose na empo me na mfo nwa ase ma me mpempem me ne so ketwa na de ma me no na me prekomanim eye adwumadene ekosi mra me gi me dini adwuma na me yo ne mpo de me nya ho mfaso eye din a me gi ye no na me nya so mfaso ene me ne tu ache se me ye adwumadene osompa empo man tie me wedie mu ampe amruma konode na me gina nsohwa no ebunkam so na me ye de se fata se ka me ye popular na nka me no nsa na yanko eye me wie ye no omunsam bia ni wiase kampese yankopon bi nti osoro ba bi
ɔbonsam no te wadwen pono so ɛna onyame so woma ne kwa ɔbɛtena wadwen pono so onyame su ɛyɛ adwempa bonsam su ɛyɛ adwemfi sɛm na yi baako nnɛ wawadeɛ mu osikasɛm mu osuban no wɔ ne yɛ nyina mu ɔbonsam ɛnyɛ obi a ɔwɔ ntaman ɛne mpo wei ɛmɔfa ne sɛ hɔn a ɔpɛ wɔ ayɛ wɔ ɛne adwene a wɔdwene onyame ɛyɛ sunsun mu adwene nti minu mmienu yɛbɛyɛ abrabɔ no a ɛyɛ a ma yɛnwene adwempa susu yɛ papa ma menkra wɔ ha na menna wase sɛ wanya mmara hwɛ me ma menna Nana Hema Asanto ase ɛna agya wɛka mpɛdu ase ɛwɔ production room na menna Frank ɛna Prince ne Christopher ase wa wonya mmara hwɛ me deɛ wo no nyame ɛntina